Nyese bi a woni achitafo anase woni obi a obeka na asem ede ama no sompa MWHO asem ho ide abri bia no ye wo ho ede masafo no bi mu nso no amamra ya omayi mu opempam na wo hyehye ye edwira no afia pem ahenkono aduokunu mienu no omai ba bia da eyade a ebo ne ho ban ne to da na se emra no enso wo pan chi a wonim se wa nkasa wo ne woga abribia na de kokromoti akwaye na wo de wo ho son na wo de yaba dako emra no so mu a obehu se yes se me ne yoye me sune ne ban a eye bone a me da ne die ene de mi ankasa ena ebu aba bebo me yesi se wo pa adoma nkoma sem atia ena obro abrewa enana ai se wo pentokwa mienu ana se ntokwa ensi suo biemu a ena wo bom lantie mrantie enua eba ebusia yadamo ase yamamo akwaba na yamamo hanso sompa 106.5 FM Accra so nie dwumedie no edin de MWHO asem abrabom ani bie abrabom atene abrabom nyansapo hasenom ene ekyekere no na wajibi ede abo ntoma no yenyina da yenkanfu ano yehwehwe asomdue yehwehwe komuye ne yapre asetenapa ede ama yankasa ye ho ene wona watwa ye ho ahia eno nti na dwumedie we se free juada kosi fiada donko abo ekosise no mienu bepemu no yede eba wa kwamhye ne nso se sompa 106.5 FM etwafa hasenom no techimai sompa 106.1 woti yenka wo honkranza eye sompa 90.7 techimai na ye free word ye rem wodoma eye sompa 101.3 FM takwafo agia somo ewo eye sompa 101.1 and atakra de sompa 103.3 adamfopa radio ewo France Paris wonom so etie yen a asemi won chefe wom no wo gide ama adehye wo di koda no so adaroma hwehwe ye kira kwan eye sompa FM Facebook no eye sompa 106.5 FM Accra anase YouTube no sompa FM live www.sompaonline.com so semni nyina da ya bono bedema mobrodon twakosane moi na eyiwodie efefri mu apam dada maame nanu ase maame akosia ago aboaje dondo hema dwumedie ni nyina na basa so na esie ai ene wanya ho wo bi ntino wo hwe no nyame boa na sebrebe mu a wobetene nka ewo ene dwumedie eso menua be ma Jeremiah Samson ka ye ho enafe Augustine so ena emano eso mame nkwa apamo na memano akwa aba DJ Black waji na edwa dada as usual DJ mpacho mo akwa aba na ja mommy hey na eja mommy DJ Black man tell pressure no mkakra pressure no more. About you want to say? Me who ye now say? Oh, nyango ponti. Me da say. Also why efe? Ay. So me nam ho bi so me who ye anytime. Oh, say sad. Enu sanity o. Sompa efe. Ujane sada. Ay. One say etomre bi ana. O so nyu bi o obeka kire o say wonye fe. Obenyu obi ama na criticize opposition. For no. Yepa basa ma do niema to se wanya obi ema na kan jira wo se usuba nye na de bia always right onko ye ya de joso ye ma otirimu aye ode me da se me basa sia apam mame pacho ho na mo nyame hu ye mobo na we mo no ye ho amode a we no ye we never walk alone match or nana how can we never walk alone? Abia obinso Liverpool FC. Liverpool. Oh, okay. And the match oh match na there. E bi be ho. On him tam kro. And the match ni wo. Yeah. And the match ni wo. Sa amun ko training so. Ay
I will see my endpoint homeopathy clinic for us say ahotofie ni ho ayarese fie ene ho sa wo pefa ho de ho na wasa wode wani kira wo shell signboard spinter square so akra ha ana se kronoma bo hia kumase ne kwaje wa ayarese busia Dr. Duboatin se nka ncho sa wo ho nse be ma prostate ho nse mo enkoye afei wode bo ani atim keja na wo da ho na ye nim guase DJ Black besimi so e de amame wo ho no wapia me na sa so na wontiri mu nyalewa ahodo o se mo de obrebo mo de temachie bia ba nipadua na kwa bia no wo de duru ho obehwe no watu ase de ama o kase mu anase no mpem ha no physio ono eye bi e wo ho tenetene no ato ama bibia akoye wo de massaging afoa wo so 0244867068 0244867068 and 0274234321 na ebia wo de no mpacho malaria e na ha fever no ewo ma na ho ahyehyehye ewo ma na wode wonu mu ato ntimi ntibi ni ye de aduane beso anado nsa wom no asa sore de echa ho wo honam yaw no ni tichu ne waposo ni nyina ase betu de ana ye time herbal mixture ye TIME ye kanfo de ama baby bia de tonro na ye tunro no wo de wani kire ho a wo nsa beka wo de doctor water free job pambo be ma gimanse nka ncho say wo pen komotwetwe bia ana sense mi se bia ewo me de ye chia wadaroma obetimi ene no abonkomo ewo 0244417669 0244417669 na ubedi dia aduane pefie Hajia special local foods pacho koho hacho atomic kwan so oben transition na ene no enkodi enkomo ewo udwumedie bia eda wanim se ye yiyo na wotwede die anase bia bedin to a wedding me pacho ni nyina da enipa dodo o mo be nyina da abejam wo abehuro wo no obehwe na wama wo no aduane ama aso mu nyina so eye aduane pefie eno nte no obetimi afre sesiada na wone no edi nkomo bia ewo ho wo adwuma so pese mpacho wonya aduane bi na de bo wano so twede anase wadwuma yefo obese wo ye orders ma wono mu asisi efre esanse anopa no wotwe na aduane no aye krado kosise enwumre no wotwe ebebo number no 0246359921 0246359921 anase 0594797215 Hajia special local foods aduane pefie ene ho odidi wia obenu nsuo ebenom no ne de galamsefo ene yankase yensu ne yembambo ne ntena wase ehwe nchenchen na nanom bube se me yenhwe nchenchen sanse kane no unum nsuo a na ene ye green cramp na esayade na nso no ene de eya no wahwe ye eya no akope kasa mineral water Kasaloma Ventures for ena ede ensupei abedwama so alkaline wom minerals ni gum eno ntene wo no ma mesi so fin bi crampa wanom no ebekwa akodilute no na esiesie na ye ne kama mani pedua no nyalwa hodo bi enam senso fin na onom ye no so ede yade bi bebre ni pedua no etime abo ho ban ede afri ho na ye ne ye pacho wachira kwan no ewo Taifa Bok Hospital na chie wa akra ha ya obenhwe Kasaloma fo achira kwan na wo na wotwede de wo wedding anase wo yiyo wo party bi a wo to anase enwumako dispenser ya mo pe no ye nyina ye tie sompa na mu ti ahye no so se kasa mineral water no wo betimi enya saa de mbobo so enyina bi e wo bottle once no mpacho ya akese adantamo ne nketo asahye wan bi so wo na dispensers no wo ma ne ye 0206469430 0206469430 and 0303965780 0303965780 na Kasaloma Ventures for Aje Oso apam. Don't ask for permission to fly. Don't ask for permission to fly. Sir, upese utua. Enkobusa se mpese mitu. The wings are yours. Isanse entabane ye wa wodia. And the sky belongs to no one. Na ewiem no so de enye obia dia. So don't ever ask permission from anybody or anyone before you decide to fly. Yeah, so upese utu fa wiem a. Enkobusa obia. Apam eto de bia. Emodu. Upese utu a. Entabane ye wa wodia. Don't ask permission from anyone before you decide to fly. The crowds. It belongs to no one. So this empowerment message about empowerment and freedom
is given to you by MWHO BORHʼ ASEM at Natensem. Enti sa eden she enkita hodie nkomo we no. MWHO BORHʼ ASEM na de brewo se de be betimi atenetene wa. Don't wait for others to give you the okay or pursue your dreams or to do what you have passionate for. Enti de o pese ye no, odae na waso no. Men twen mo bi me kan kire o say you ansawayo. The way say no. One be mate. Be ma obeboa wo no. Ope won kankro ne won peja. No kre. Be ma bia setene mo bebo abrabom. Na baby ana wo ABC. Wentimi amfa bibia ma metoa so a. Enipa no ne natena be 10 years. Onye na adwen say. Oy mosquito. Oy mosquito onye be ma say. E wo say wo ne netena. No kre. Asempen no was in the pain. Eje sika mu nko asa wote sika ama wo. Yes. But when he say improvement be development be. Yes. Eya dey about wabrabom. Likewise the ladies. Say de no wa hihye no e say wo hihye bi ka ho ana wo dwo. Be ma bi wakowale wi ana wafon. Ampa. DJ Black wo wan ye say na no ote. But owale wi ye no wa ye kama. SOMPA FM. Wa hihye bi aka ho. Yeah. Odidi ye oba pa bi ntia. Yes. No correct. Se wo kofo oba bo wabrabom wa setena mu. Masa na be say 5-10 years or add any value to your life. Forget her. Janijo kra nkwa. Wodi na ho ofe ene ne to ene se bi ni mpoko ana ne nufu ene se bi so na topan bi a wode ma ogengen adan ya wotimi wo me yie oye oba obegutumi so otimi wo me yie a me pa atwo eno ye mfa mobra da bi e ka blabo no ho fe mobra ene na ma me akosu ago ka asem bi yeah wo fa oba ne ho ofe no wa adwen beauty with brains yeah bibi and for oba wo yeti bonkoso na nso okita ni monyama na so okita echinyam ana so okita ahofe eto da bia say me be ma na me ne te wo no wan kasa wo se omoa when your opportunity o pese wo school pese wo sua adwuma bi say ye housewife ni tia wo ka bosome bosome ne so asika wo de be ma wo so krampo no a wo check here aduane nko na modidi wunya bi kra na ade ato bed eno nso kra de ma ono ana wasan fa ho ama modi eno a and again say o ma wonni eno akrampo na owi a shatade we ma me fa sika ne bi kototo ntade we yeah when the person is normal when the person falls sick what are you going to do oni bibia ye enti abribia ye depend on enipa bi ansa na ya setena no yankase yetimi atena ye ya boye ho so ya kasa ye nye bibi mfa mo aye ho e ma ye ntwen se obi meka se oh you can go ahead oh you can go ahead ansa no waye wo ne be ma te wo ko school wo sua adwuma wo nya hwe na se bi mpo mo wo mo nyame aye wadom wanya boafo bi na opese wo bo anya bone kwan so na wo se wo ma wo nkwa mepacho tu hofo be ma no mpa nkoso eto da bi na se wo ne wo maame mote wo no papa te wo ko suku wo se bla beton wade akola bi saa no de odete ne maame mo o maamu na kire wo se OHENEYERE me pese me ko suku nso me maame ya o se me nkwa na me nkodo efu me kon so akoko obre no so a sika ketuwa bi no de ma me me hwa me nyini me pese me ko suku nso. And I'm saying to person or day because I can't decide for you. In your school I make and I'm say baby I when you swadi hunu follow it. Follow your vision. Yeah. Baby our passion one dear chire. Awaliye ye. Empatry ye man je. Empatry. DJ Black Bekacho say a ye a man je. Okay. Unya who se perfect free mu. Dan so SOMPA FM. Thought there be a must any pa corona one anything no. Yeah. On take you decision be ama. Think for yourself. Kan wo mfa won hye dem de obeka se enye ho na ye ho. Enti apam kakra ya dem ma adofo no no. Woti awale ase. Password na de ama yo. Password. Ai. Password say. De o de ama password o. Emu de he na wo afa. Wo de ye. Sa. Mpe bi nka ho. Oh okay. Ana hwa enye. Oh, se pokura nso togum. Omutie wo.
Enti apam yenhwe na yemmo ye ho so. Okay. O yo ba wale fo na wutie mi a. Daddy enchini ni wo. Esamna na sem. Yi. Oba bi ono ode na asem. Minku asa. Ode na asem. Ode na asem ba. Ode na asem ba ho se ni kunu enhwe no. Ni kunu nhwe no ye frɛ be ma ya wo se ono so ye taxi driver. Sika wonya nyina no ode ba fie. Na oba na owu bi a wo ntafo. No awo tafo sai 9. To mu ye 8. Oba ne ka ho 9, ono ka ho 10. Aso. O ma usika se oba o se enti me ma usika, wo se me ma usika. Wo se ne setwa de bia. Samena e di besi ne ma kra me ka kire wa wo fi no se. Madam. Me ma usika ya me hwe se. So di manage. Toto ne ma ofie. Gentina just me say yi samena sika separately. Na no ntino wakọ ne maame ho akọji sika top samena. Be ma ne frɛ adwuma ba ya wo se samena ne wontino. Be ma ne dwale sapowe. O de samena na kosie. O se be ma na nto samena. Na wo be ma na wo be wale no no. Wo ye wadwen sa wo be boa na na sa wo ba be bone fo. Enti to da bia ne ma bi wo ho a. Eya na ye nkasa ne mo ye ho so wo ho. Me se teku sempoa kapre no. Nye adwuma se office adwuma na betina. Ya wo so obi to office o ye office adwuma ka se ne ho ato no. Na ka so to no apauti a omre. Wo se o ti ana omre. Obre pa. Obetina PC ani mo afra no pa kosi anwumre no. Na ni usisi ene wo mu yaw ne ade kasa ye keto e kantaso ya tra mi sesi. Yes. Wonim ha we wo. Obi a de no emunjo. Baby anjo ye nti sa wuti dwomu ana sa wo so ne ma wa abonten kasa wo de ne de nye. Kakra bi ade kakra bebre obi ano somu ye na wade keto ekita won sa wo hwe kura na wo dan ne ya ebe kese e de ama wontie ne atenate ne sem kakra ya ye de ema yetiefo ne yahwefo eno no te ba ne se ase e ya so de mu anu abusa se na mo se ne sen nyame nhira o onto wo srem sa pepe DJ nyame nhira o Sompa FM oge bo modern na domi na nsane ne ya betina ha se no nam se Monday na ya di asem bi tuja se ya kasem ni atena sem no beto dwa se abusia betimi akọ Facebook na why don't you get up and go on your way na wuti musa awade ene awade ye pa me se de obekasa awade ye bia no sini so sampa de obekasa enye bia no oboa na mmom awade yemfa nko heaven ena me menti na akwada no krampo a wokasa enwo menti no ya wote wa ye kun no wonim se woti asimponi na wuwu a sei na brabo beye adenti na wundwa na nje wo ho na wonje wo kra na wonje wo ma no so abrabo ensi biaye a ehwo kroma wo mu wakosu ekuma no nani aboso o sabi wo toma na se menka ne sempo wahwene ana obi skra no se wonnim na seteta wo krampo a wo kunu hu na wo kwa abonten a eno no ye problem na wayi wo yire ho adeja kwatere kwa hwe be ma bi kura e ba be asema da fo mo enya asema da fo mo kura na e ma no mesere ma no so se aware se na wodi kaka na aware yemfa ko heaven nso no yama ye de aware achichire ye ho ye de awade achichire ye de awade achichire ye ho untumi usane ho kura enye yie esa se asofo ama ya ti ase se aware no e wo so hotena ho esa se ubeja awade asa ko bebe fufuro no enye nti wo so hotena ho sasemba e wo so wonu ukuru kananti ase enye adwuma ni abrante ye yutumu hu se ade no otaye enye ni first time ni be ma no onfa bu e manager no Sompa FM no onfa bu ma no be ma ya wade kwa awade because sa ahohyeso ni nyina no e kire enyini ya wanyini wa abrabom because enyini no so ngire se bia wafu dwuna na wadi fish ya bese 50 konti obi wo ho a wo sabat how obesia control ne ho in a state bia e bia eni kwan like o man ho kwan kakra bia ene ma de anim guase ene bebe akire se wo bufu a how obesia react no
sa wa anhwe ya e hye ne nsam we de beba no but so utimi control ho so a eya na de enmonyam hye pi ne obuo krampo ne brɛ eya nyini na mema ne bi nyini ye eno nti na ya wo yesa na na se wo bufuo no e na to da bi aya na agensem sa momi onim se mema etrem wodin pa 80% of ema omuko ahohiahia mu no mema ye na ye ohama bu pe aduo wo ema ahohiahia ye omuko to mu no ye na ediba efiri mu ye na ediba mama kire wo mu okay bema ekotwim pana o de how ba kwato yiri so ne yiri ehu a o de how mienu na ato ne yiri so ndan chen a chemu ye bema epia oze mafa ne se bema e fa ne yiri chi a what you say na ne yiri hu a won say o de o how abre oba no e wo kwan ben so yes e wo hu side okay so hu ye na se o de nanu su ko hu a o de how mienu na abre no okay because hu no okunu wa ha no na okunu in the physical way so aka hu what I say na ka hunu se oba nu eduane na se bema ni nni a oba no ohun na onye ne hu ofise aware no ti ase no aware no ko yie bema ye tirim odin se in the sense niema emwa edi boyen e aware ye mu no ye ni nso intino ya na ema no ye yom yaka de ayense se aka wo se ye nia brother ye anka wo obi a na dwemu da ho ana nini da ho ana the man understand the meaning of marriage anka na ye no nye anka even asem be na esi die nkura na esi a obetumi adwa wo yiri naked abegina public abontin what I say kire se oni me nkra ni but no ye no me nye sure say papa wo ye nkra ni me nye sure na we so there tribe na be see mo say yes onim nenti me kan sa no edin eda no so no ani kwase ade o ye no won me kura dan na me fere esan say onim nipa ba akoko ye ade a ya na eba no sa ya feti tribe of him ya feti sa tribe of him say we mu de sa na motie but e bia na nye sa ma nipa ba ko pe e na wakoye sa de na ama kasa abahu what I say ye mema no niema ye di ye ma no e wo say ye hwe ho papa we e wo say mra eni ni di because me hwe video bi e wo say no so e dwane naked e be gina bontin na di wonim kan be wo obi o ma odo di na you die before your time I'm telling you anka papa we do obey ya ka be ni sa into do we what is love nipa ba ko pede so do no nyame asa na wonyi ni nso se yese kontoa ne pe na homa so ne kon dan wo hwe no ana se wo ho paya na abo bi anya kwan yeah wonyi ni se wo ba no so na ekwan bi so wa ma ne ho kwan ama be ma no anya sa akwanya no a o treat no in that way obeye den oyoba obeye den na wo de esen oyoba na wo de esen ka hunu se mi ke kura bia na obeyi ebia na obeyi onu na okoba ema be me ko nya bidi enu nkyerese se ebia waye wesi wufi amuti ho odoba ne ti ho kyese oba no ne ebusua obi afre ebusua mu nti untimi beteti obi di chesa untimi beteti obi di chesa nti de na fe no do se ya mpase odo no wo ho anka ne oye no anka onye wo anka onye what I say na say umma wo ho na uye sure say maame wei se ni nua bi won say me hu say na obi pie say o babaji oba no o to get no Jordan ba say me bo awrem wan ka be bo awrem chama me bo awrem ma me ni be fi so pa o me ni be fi so because ade a me pese obetiti oba na bia ono so oba no so ni na obi ubo obi fie no so ma ma de me ba de onim say owo ana sekan na oditwa na anka ansa no bi baba no se weku na wie anka weku na wie into me make sure say maami oti we magi nkwa esa say ni ahoye no enya de pa won say enu kire me ka say odo ade fe no odo odo di wonim kan ya you die before your time okay what I say because aware wo hoyi won enu tina obi ti aware asi beba no titie no ana ne yire titie no but ontumi nko
esa se o se odo ye de odo me do hunti no uye made a ha me na efia me ne wuti won na ma fasika na ma dwedwa wo esa odo nti ebi nso a oba no soso koya bia bebia odi ni tikura be ye asem momi ofi ebusuam o anu mampo chia onya bebi koda obi asem o kai wa se wo hwera o ga se ba be han wo dan nti anu makola o de bu a woda so odua so mami we move ofi efi osisi a okode busu ne busu fo ho a ombeji no but eya na me blame ye mami ebinum me blame you mo because awofo ne mu bi no awofo yes because say bibisi awarem na ukofia na waka je senti aha no ba no be dey me ne dan wa ha wo ubekọ akọ but ne oti hu no eja no hihye no nti na waba no mayewra hase no yenko se wo ohyew bomu ewo wawade fie na o ma me no papa wo mo de wo ba wi ase wonim se wabusua no wo mo no SOMPA FM kun wo fie wawade fie ono se o ma me nkonko tena me ma me ho kakra fe de ma bre wanhwe ya be ma obekuma to fie ase no mama ma wo agya me ma na ase ma hwere me kra na wo kono ma me se edan bi en ha kwia ko awade de sa papa sa na me na tena besi ene wo se sa de na wo moye no enye o momi enye nti de na abeka kire awofo no binumu a wo mo etesa no because obi wo ho say ne dan a single room and again aduane me de ase no mu unua be ma kura na bosome so send me 100 cedis am to aduane di and now be di me aduane and me ni bibia wo ha say no onim saade no me hu say ahonkyere ntina ye mame num binum o mo ye saade no esa say baby a ye be wo e de ato nge ense say obetina ho e de enyin okay baby ye be twa wo fruma ense say obetina ho e de akọ wom okay enye saade ne enye be say aha na ewu wa e so obegi sure say baby a ye wo no obefiri ho yentina ye krom mo bra debi yentina debi o e so move ho say uti sakru so a uti wa ebi na wo kan no won say maame no esan nia be ma no e yo ba no ntino say ne ba no ba e be bona ma na say mommy ana mami mikunu e ye mi say o say no say na wo kan no be so papa wa ye mi anzo say o mte hu o say onu no tiare na onim nia na ma ekọ bi o kran so na be ma no e ma ne no kakanka krenti no ti se be ya ne sika ne mo no ma ye hwe ne ebedi o ye ma me no ma ye hwe ne ebedi ma ye hwe ne ebenum be ma no ba na wato we di aba ntu no atiti a odi ba oba no ka unu se ohwiru ba na eye wu ba o eye wu ba aware no ebesa aware no sa ebeka ebusia aware no gu a ebusia de ewo ho nti no me ka kire ma me no se Mr. Omo ma omunu ko se oba ko wade a ma woni di akire be ma ne yade a emfata wo hu kwan se wo so 29 na coffee wo na ko bisem na hu ne ko wi ya JHS obi wo ha SHS wa wi ntino wanyini na ye jana pa body a hye ne nsa na ye den na akora na de ni ti pempem na ye den oni mitimi hu imagine kitikiti e wo kwan ma me hu ma na me gina na me hwe mu se na me hwe bebia me ba no wo bebia me ba wo by this time any bebia obi so ba gina by this time ye ma me bi num omo ye hwe han dodo okay omo me omo ye hwe han dodo omunya saade na ye mane brew omo ye bi omuntwa so ye mane brew nka se wa ye bi ato so uko down uko street wa ye mane brew ye mama no mu brew but ne ko so no omo hu ye ye bre nti bi catch mo se omo njai saade no mo ye na da chi nyankobo be biso omo esa se untumi wu ba enja ne trasa sa papa yi wo hu se aban ni sa papa we ndia me ni papa we bedi we John that lamte me ni bedi that lamte ni anu na wo se aban ni ndia me ni bedi yes me ni bedi okay me ni me kwa me fa so me ni bedi in the physical me ni bedi ohun susu esa se obi ba na wabọ ne kwatre kwa saa na menim se mame wei obetima akọ ni pem because me te se ne phone bo wadum ne phone
yes wadwane kro mo nimbe yes I didn't know on dwane I didn't know on dwane because on to me ko de pem yeah bom pa yes onye ne ho bone na onim sa first video ba ye no ema adanu nyina ye se na ye nwu ya sa na ba no se na bibia da so clear yes ne to ne ginagina ho kama be ya oda ye screen si so pa wo be phone so a wo hwe na me gina na chi no si wa hwe ade fefefe ya me pa me fefefe kokko brom ti say ode hye be ma na si hwe ade fefefe we ya me pa me nya obi so nya adwane wa hwe obi pe ne na tom papa bi ni ade na kwatum futuro ma yi papa we jimi ni papa do jimi ni we ne ne ma ye say me hu ne wo say me ka no na se nyina edi mfuturo adi emi ya pa na so bodu em na akwa say we hit do but physically what the Boa Ghana police na mra ne momu ne ni mra ne bedi wan kasa de ne nkodi ma me why o jina me ni ma ankobeji o mejina wani muzu ngojina na ni mesra ankobeji ne ni ma yeso eye o de kobra me kwa basese abusia aha na edabia ya ne yeka me se ansa na obehu se aboa kraman wo sipata so na wo je mfre no na eye obi na atam na kosi wo MWHO asem ya no aye katikati nyina ma wo tie nsem yi se na esi ko eba ne nyina no time herbal mixture time herbal center for adaroma Dr. Tafridge Opam BORÇ Ajeman na ne na nadro ya wo de ma no wa fa ankame adehye nti no wa ye de abadwa so no nti yenko na esimedru yenfa nkoma won mai na yenni ho enkomo sebe ya de ho nsem ne besi pi esita odehye mpaja me mo akwa aba mejoso wa efo misiesia wo na de da ukomu adua na dehye ya no ayo hene yire dia breme na wo ya da kai wunu yan de se medwene ho kra menti ase refie bai enti fa che me menti ase medwene ho kra menti ase e was me refie mi nua baasa but then me dru ya me wie ya me sorry ya na se me fresh ups na fi why you de kama open se die se ya me pani se ya amamre ne amane kwa e fatal SOMPA FM boy enkomo ase ye te sen enya gro so ye boko ayarisa nko a pomudi nko a na areho ye papa so ohia maame na ohia papa na obebo no o se physical ni spiritual kama but then na ye ka se bia onkoye ne ho bone so wanye ne ho bone kra na ahwa no wantimi anware bio ya semo be traumatize no awade be fono no na emade nko na ye ya nti bi mu kosa ohawo ni mu memi mum de minti medwane because medwane nko na makohwe memba enwanwa mema ni dua bi nso ye ma bi de enu ntia ho oba bi won so awanka be ma nhwe tia no na oda ho anti me amesoro kakra bi ono wansoro fa meka ho me no nyina na de oti wo ya ode camera si usu twa ya soro kakra nti wo ye hwe enye ye yo ho na chese ade no ese enim fom yenim habam yenim biako yenim biako tu fa me ade shade den sem we me fefa ye na mo ndi ni ho awu onye ne ho bone esi nti won fa nye enya bawi eni guase ndi ababa den na monwa enya me popel guase e de eni munyam hye ibi ba no de e fa me ba fo ye beda wo nyina ase ni watiefo ase ate benu apani so ase awu ai won hwehwe animu na nka ma me wu ye wo hye fridge mu ewu mata ho be no na se wo ma me wi ansa ya fe last Friday me mprenwi me wo ya frame se aduana na me se ka fra wate ba nye ono wo ka ni se nka obenya na nka wote ase ka fra ya me hye wo de wate me da se papa fa nse ja yesu kura ija hem enya je ato ehun su de na wo se ye adwuma no Ghana fo apomudin ti ye de nche so kokura fitam herbal center ye na so ye e de bre obi biara wotie SOMPA menua ba adwumade so no enemu apomudin me bisa se etesei obi benya wa na ifriyare amama nko nyina ifriyare enu nti na ye comfort time herbal mixture ya ma se ko pebi tonom na mboa na ntu atudie na se na nipadua no ntimi mfa ne ntuma pa infraje doctor number yi isanse openchire mu sonko kra o de bema wo eni die ekwa so 0244 417 669 0244 417 669 number we na brotia obi afra doctor begene feso open do so puotu a wo de free number baby a wo bia e de bebro kama na time about mixture anwanwaso ne ade a ye ne se yesi yetu atiri di ase ye de no ensoso so obi wo hono no mbi na o se asa ade chi a me ho ye no wagyae da bi ye de no
wonu makɔ nipadua nim na ekwa akɔyɛ nipadua nim adwuma ama bacteria bi akwa akɔtena mogya nim no akwa akɔyi na fi hɔ no watu ase ɛboa ma ntiri ne mu atoato ano ne nyinaa emu ɛsane kama kope bitonom yɛse ɛyɛ best treatment for malaria fever onuma ɛbɛboa ma nipadua no enya ɔhaw bia ɛwɔ so obi wɔ hɔ no ɔse mintimi ndidi nanumu ato ɛyɛ ampa malaria betena nipadua ni mu a ɛna nipadua no etimi ɛsa onfili sɛ obedidi bo no betimi atena sesa ɔse me betimi atena sikosi anwumre na aduane kora no mekon ɛnyɛ saa no nyame bo nipadua no ɔse yɛyɛ adwuma a yɛbra yɛkɔba nyina no na wɔse edidi na nipadua no timi hyehyɛ kama na yɛbetimi adidi a na yɛ time herbal mixture yɛnhyɛ no so sɛ yɛ TIME wɔse malaria bi abozumi agya yɛba gwedi bronya yare nketenkete ne mabeba no wɔse wonum a ebetu aseɛ ɛde afiri hɔnom wɔmɔden asɛ kwakɔpɛ time herbal mixture anom sɛ de bɛyɛ yare bi a entimi enka wo ento hɔnom ɛno na ɛboa ama nipadua no atimi afa ne ntoma pa ɛde afra Dr. Nana Otafrija Owusu Agyemai ne nimdie ne nyansɛm a Onyankopɔn de adom no dua hini ne flowers na habai krogin no de aye bibiduro a yɛde mani padua no ama enemu etu etiridi ase yɛde yensa si ebu ɛka sɛ eduro ne yɛ duro kopa bitonom na bɛboa ama nipadua no afa ne ntoma pa ɛde efra obi wɔ hɔ no ɔbɛsɔrɔ sɛ ne honam nyinaa yɛ ne ya na apɔso ɛyɛ ne ya ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ obrɛ malaria no mo no betena wo nipadua mu a wanhwe kora bɛka sɛ obi ato adu wo na ase nyinaa ɛba bɛhyehyew wanhwe kora bɛka sɛ yɛ sikyire yale ebi wɔ hɔ no na malaria mo awa no ɛna ɛdidi wɔ nipadua nim ama nipadua no fa saa wɔ ha wo nyina mu bɔmmɔden a sɛ wobɛkɔ akɔpɛ eduro yi bi anom na aboa wo ama nipadua no afa ne ntoma pa de efra yɛnhyɛ ne so sɛ TIME mesi enkrofo atwa bi agum ɔmo nim sɛ for the past 15 years yɛde yɛ ho enti no ɔmo yeye bi nanso yɛde no ɛnyɛ wɔ mo de ni bia yɛyɛ de no ɛyɛ the original yɛyɛ nkyerɛ fake eponimu de dua hini ne flowers ne dubra na doctor ɔde yɛ bibidro krogin sɛ yɛ no ma nipadua no a ɔhaw bia enimu enti wokɔ ahyɛ no so sɛ ɛyɛ time a yɛde bɔ yɛn nsa no wo sɛ TIME ɛno na wopɛ ɛma obi amfa asɔkwa enkodan ro kwai ahyɛnkyena sɛ we na ne nam ɔde ɔboa ɛyɛ asɔkwa anya ahyɛnkyena ka kyerɛ ne sɛ wopɛ tae mo obi nka sɛ baako no bi wɔ hɔ no mode we de agye kɔ nom wɔnom a ɛnkɔ enso bɔɔfo nti agye yɛdeɛ no deɛ tam ne kora nso ɛnyɛ ne bɔ ɔnyɛ den aduro ne yɛduro wɔnom nso a kyɛ sɛ bɔkɔɔ na ɛnam nipadua nim bɔmmɔden asɛ wobɛkɔ akɔpɛ bi atɔ anom na timi afa nipadua na fa ne ntoma pa de efra Doctor si yenko Kaishi drug lanes shops e wo ho akese nyina no ye benya bi ato e wo honom wo de okwa repash e wo ho rejoice e wo ho house of drugs e wo honom Kingswalk e wo ho Tinatet e wo ho e na afi akese nyina ko ne kope bi to wo so per time heba mixture ye product ni bi ato na obenya bi sonko so afenso de to ani hwe pharmacy shop wo ana se e bi a heba shop bia ye nnuro no edi atese ewo bebia ohima wonim se doctor wie no time mixture ne capsules general we bi aduro no immune booster no enye yize eboa manipadua no asisi so kama na se we immune system no wo soro ana se ye kama yare bi antimi mbo eno nti na yaye aduro di ama wo se pebinom na yare bi amebo bi wo ho a ade che wose metie me ya ade che wose memfe me ya nipadua na kwa no a ewo se yenya ahoden no ne nyina aba fom ye kanfo de ama wo se kopa bi etonom na beboa ma nipadua no afa ne ntuma pa efra ye nhye no so se time HH mixture and the capsules ye adwuma kro enti wonum a se we na obeto ano anom ne mixture so na obenum ano anom eni kasam se eboa ma mema yemu asipi esita ne manso edi adanse ye pa esan se no na esiesie ma hemfie ne manso aye wo masima kope no ibitonom ne beboa amani padua no afa ne ntoma pa edi efra oyima ese adrobaji wa ya trema domba ni ne hia wo de omun kodwa so kope binto ya dro ni di ne ho adanse dada enu nti obi koto a ne nsa nsi fom esanse de ensa si ebuhunu se ya du papa enu nti na FD agi atum sa abofra nyamfie du mienu konko obetimi anom bi na mo oba a o ma akra no fo nka ho anaso oba a wafa nyin senso nka ho apart from that no obi a wo ho kwan from 12 years eko se wonum bi na afi emo amani padua no enfa ne ntuma pefra o ma menfa doctor number no to edwa last one 0244 417 669 0244 417 669 modern say obekwa ko pedro bi ato bebo amani pedua no
afa ne ntoma pe efra na sitanso awusia ye mana wono kɔ eye nto aso suku no omo kɔ aye mpɛ time herbal mixture anytime herbal mixture ne bi wono mu a ɛbɔ ho ban every infections ho na ebi nso so aye won so a ɛbɛhwɛ na etimi apam no ɛtɔ da bi nso so a mepakyɛw ɛma ye ma yom no ba wase enkorakorade no enkoyie eba wase bia oba bi wo na se abie oba bi wonye se ofa mema dodo naturally wo oba bi wo a onyini na se ensu nyini ebai eno no wo ho ntimpacho wedro anytime eba because enu han ni nutan ye de aye no some no and my phone bi ho wa ma meto kan e wo so mo kwa ha ka se na ye se kwa wo kwa ha na nemu de wuntimi nkwa ha se de ye nemu nya da so kwa ha ojama nyina ye de bi aka ho ojama no ya eso twan ntimi pacho ye komo de bi wo ho na bre no na ya na ani ho eti pacho ye nkopɛ time checheba miss chaneta meba miss chani bi na ye nonom na bibia nko ye 0244417669 0244417669 na na so tie adwaso eno nti no ontwa ntro entimi nya obeka cha so entimi nya Debi one na nanom abosom ene ye asase yampo nuamo a onyankopon so tai na chi eno nti no eja oba soso kronkron bibia wie mu di nti no no maduro ni bia ebeboa ode hye ma yenya okwan ne na wase okwa kache doctor se na na se ya chia no one ma me ahofo bi ma me se be family mama se me fanja wo okay enti me sorry na eja opini e me chi na afi na me ntwen odi akoye adwuma no koye adwuma mama mkwe de message ya me wo se wonni present ya mama se wadaje koye adwuma maye edase ebusia time herbal center na ye call wonom akache no time herbal mixture na fetam herbal mixture time no me so ye TIME enu nti no baby abekọ bi aye tondo no pacho na wakọ akọje odie DJ me enche abekọ ahoma no so na boa yen ma mema no mu bi afutu mema no mu a wo mu etisa na ma won no afutu na me da si ma ne de ne nto aso tew na yen koye ne me da si na ne me kan kire mema nyina titia Untimi spellia menchro. Untimi spellia menchro. If you don't understand the meaning of marriage, don't go into it. Since our any kwawa. Our same people. Okay. Na say untimi ntia se, unti our ase a ensese wodi hu bechim. Esan say emma wo hoi omo boaye. Nso no se no mo boaye no sa nso na omutumi ya ade e ma ne haye. Nti mesire mema no oni obeti fie na oya ade na mpa but of our tare agu kon ho na pikot na motin kakra okay mesire mema no se oyiri eka na se won fie na obeda o kan na se won fie na obefa mu ada onim se oyo be ma na oyiri epekasa bebre e wo fie a but ade ba ko pe Pekelewuli. Pekelewuli. Bajo kelewuli neju di ede. No ani enimo kokwa ya chi. Kwa ya twitwa nkete ne ya chi. Kokwa ya chi. Eni katie. Okasa bebre o de famano. Ale obi ana pen kokko. Na se on pe kokwa man mo to no num. Ana tofi. Tofi na ubenya bi. Tofi mbrense Agata. Managata. Ada Agata tofi. Be wo ho. Okay. Managata onim emma so muso ya mudue bododo. Adan ebinom kasa dodo. Omu kasa dodo. Ye nyina ya kasa. But onim sade no mehwede na me na ka kire me se sade no se oba anya wo ba ko pe na ne dam na hyase. Oba wo ba ko pe na ne dam na hyase. Esa so obi abe hyase oba bia be hyase kasa. Ti se wa wo ba ko ni na hyase minim se nyakubo ne bom saa nti ma no muso muduye bu yede mutia mu ya mu fe bo man kakra okay mu fe bo man kakra na mu se yenti na bo ho what I say na anya asem bia na obi wonu na waka kire be ma
ubie wano na waka kire bema ubie wana asemfum bia na otu di ma bema e na ba no sa na bema no ma adwemfin ba de trim okay no boa no be boa no sa one day na akoye bebi wo ho nti mesire ma no mema no nyina se awade ni kwa wa nti se wo pese wo ware ma wo ware ebe kra behwe wo ware no ma wo ware echa ene ye kawanu pado na aware enye kasa bebre ena ye de wale kawanu pado na se bema ye bibia to boase na ne kasa oban so bibia to boase na ne kasa you see two captains cannot control one ship okay what I say nti be sere imane mema nyina o mutum boase awade ne kwa wo ne kwa wa nkankan na nkwala wo mu se pressure wo fia kasa bebre etumisi bema ko adwuma na se wan fast cam ba adwen ba de trim bebre because me coffee then I be ko nkola no be dem iri de no obe dem nti mesre ma eni mema no mesre o mu se o mu to bo ase na ye fu obuo ni ba ko ye enti na ware ase na wade ye aware de o to bo ase wade ye a obohu yakopon nenum nyam okay that's it me so me da se DJ Black na yekotie no na eya da biada meka odin mema de e de ama wo kakra ya me de soso no o se wonya bema wani afi wadwemu abie wadwemu adole wonyansa ne nimde kwan so a me pa cho nye se wote da se abrawa na wa ma okra so sa amanfo walenti no da bia de pressure ye na wale na so ukobi ano ono so akwa wale me pa cho awade no enya nkwada agro na ema ye abodie bi a ye mre ye ho soso ahomete enti sa wo hwehwere kronkron ni mu a First Peter 3:7 ne kan ye wo so okunu no asede okunu nom wase monne mo yire nom entena nimdie mu arasa na oyire ene de ne ho enye den na munni wonni what ma say ema ye abodie bi a ye ni ahoden sa ye mre kwan bi so SOMPA FM wona wo ye tire wona wo nyansa nyina nti ma kran na ka say o oba bi wo ese wo aboa se bi sa na ya na mema no bika wo aboa na wo nipa wo obenti wo aboa wana mo se ye tena bia eye jade Mwana free titentire ne mabu ya bonfia santi oh ema jimi fo we ma de o majimi o maka mene atonkwada nyina tirim enti bu amunim nyansa no adenti na se obi asebi o ye jimi fo ya wo ye oba na ye ma na ye ade a mwankasa muntimi nkura na montenetene yen na mo ne ye ntena wonim de ye kwan so na oba kasa na sebi oba na onye nyansafo oyoba akokonyi wakokasa ama na no atla hyese abona no wale sɛ den krampa won didi emfa ntwa asuo na wakotwa asuo a obi fomu a obi kum dabida sɛ yese den too wrong that doesn't make right yeah enti sɛ wo wonim nyansa ne sɛ bi de wagimi no ayɛ gimi sembia adenti na woni nyina ebegyina one skill to the extent say bia okra no wo bekɔ down a chen wono no level no God the other tell him to ye so oba ne said dia kura no ye wo ane wona wo kwhye please for grip with you mommy ya simple enti mema ne yire no montina wonim de kwan so sanse nyansa ne nyina no mommy ate asese ye modea yanso ya accept ye di ye lemu ti musu mundi mu lemu na mo ne ye ntina wonim de ne nyansa kwan so ema no me se woni adwuma ya enye adwuma ebe peja ketua bu mama kotena condition mu anase bia eye bo fanya na ase yi bi mesrew ma wani nji kakra bi ekita wo no ho pe bibi na yo efa wonsa yo and depending on who kunu so much sir dabi say be man ni why you can't live you can't survive dabi owo wo ho yade wo ho adwen sesa wo ho enipa ye nipa no mean ka obi ode ne ho to nipa so enipa betimi asesa at any particular time obeka se na me do what is love odo ne ade a won hye dan hu particular team bi abegina so no aka se be say me do we say wo hwe me ntampa that is not love yeah
me don't know sense what me and me die that is not love. A pressure na one kasa what think come no share and what me the ama we ye. Yanko kasa. Enya say bia oh oba ne de odam so a otimi ebu atopan otimi bu ebuhia me ye. That is not love. Say me ye de wa kwadwo toko obema bi okofo oba bi wa abonten na wo ba no otimi bu ni mu de ma no a anaso otimi tena ne so a obenwo oba fie no bu de yire say she's nobody. Wow. Onimu hwe wa brabom. Pacho nya sex enko an ye de wade. Epa. Enya aduane no anko an ye de wade. Correct. Eto da bia ya adwene spiritual way no so say obabi wo ho wa meye o hwekura no e bia ne mpai boketo bi ene de wo namo a wo de koba nti to da bia e ma na ya ye jojo mu yi o ma yakayaka de no wankasa no wo life span no e na wo te so correct wotimi ya jano ne jalo kwama ne nko bema bi say na minjimi ye e na makoja awade bema bi ba ha be ka sa pa meboa o se won jimi ye e no ba one na wonu Moses wakoja na wade na de ode be ye no no na beko because na japade one na ye no o pese be ka say won chim eno nti na mi de ka say 80% bonia ye di ye ma no ye kan wo na ma no ebinum bodam ebinum wu no mements na japade ho enko hwere me kwa yes mema ye kan wo pa ye kan wo da bi e ba no so ye ni di japade achi na me na bra na me nkomo obi medi wo de tena ho wo wi a na wabusuafo aba betwe sa man so na je wo dan ma why ne kwa hu ya no nti ya ndwiri ye life ho na sami si yem pa adwuma anya couple sempo akra na eba wotimi wo se be ma ne support o kakra but oni ho a obetimi asoso so ho mu kakra yenye independent men da bia be dependence to the men no mu na ase wa fall se na japade ne property ne asset nti no de opa bia no ode ye wo na wo de wo kunu te ne wo bo wa report him to the police asa me maninti ena me kwa kan busuan be ka se wo kunu o me de ne kwa awale ne begu me maninti nti me na me ma wo momani no nipa de ku me de ada mechew wo da me chiu we na awale ne gu ma me fa me nko na se me yira ma ya chi me da mechew me yira ma ya chi me da me kunu kura me ka chance onim na otene nsa meche no me yira ma ya chi me da but sasa no kura afa na ye be wale kunu ka chance ma me ya chi me so na ye ware ye but it is a wale ye na be ma na toto ne nsa na wa ma na won ne wantie na o de na wa kwa ko de uti akwa akohim ya mesesa na nra mama ayi ma akoso ya gwa baje be se wo be nyame nko na sesa nipa untimi sesa no yampa e na wo time o de awura sa suban ni mo no wo no o hyase ntem before so obehu it is so many years awade awura sa tebe enim no how many years no no atena ya betimi de ayi besa 1 year 2 years asses untimi enipa no o kwa akware wo na obi betu abrabom akwantu na suni ban bi wo ho na sa wo hwe na wo mpa entempa na atwon ho akura wo maka menweye that's all nyese na abrewa aduane odon sa betum sama ye aduane nti o me kom baby me pere me nkwa nti yenya sa de enema na ya na ma ne yetimi gogu ye ho ama nipa binom efa ye nso de ye de wo pe no na wo bo na wuti wa na oja ho abonten na me pa achewo uti from na o gwa wa ase ne ba asem bia be pie be ma no bia na wa ka kire o ba bia okunu beto ne nsa bia no ko report no mo monte ne kokbo ne mo mo ne kokko se wanti abie mu a me pa achotwon ho e ma ne mo sa na sa obebo wani e ma ne bia ba ha ma me bia oba ha na ni akra ye ba ha ye okro wa asem na ni ba ko ohu ade ni kuna dawroma wa hwe akotwe mpena waka wabɔ no ovie ye nso so awa se gya ne se wansum no wanya ne hwe 5 years ni e be ma ne nam one oba foforo netie on nam 0 otunipa jano 0260 196064 0260196064 and a 0260 196065 0260196065 asemi de wo edeka ho ye nyina ye korakora ne atenetene ho ne yesua de se be ya eden ya mpana twe ne aware de ewiase nyankwa awie se ye atwea se ye ware ya no ana DJ meboa eno anu mami odeka 0260196064 and a 0260196065 emu biada obefrɛ ne ebehwɛ na yafa na nso asɛmi wadwenkyerɛ ya wode emaye ne de woka edefo aso no yetimi afa hello
Me pacho, good afternoon, din baby akasa free. Good afternoon. Good afternoon, Sarah Niana. Baja say. What's a menka? Baja. Udin baby akasa free. Asho me did Messia. Because we castle. Mefia kaswa mayentiewa. Baja and then I meet him program no but nay me the time. Me younger friends are maybe yes 3 years in SOMPA FM. Because of say, Yama memo yes na no go o me jaw palm out. Now I can like o me do pass say, manga ko bo bra na ngasa ko pebi na ngasa ejima be na ngasa dia ye. See the sana pressure dinsi ebi on pesa ko be me ma sama do sana do ho akurera me ma because asma ni keme back asma ni no bia ha ena ni share be maybe because of na me ni baby say na me ni scam ko ha dainti dem an share me so sometimes go to me but na sumi na at the end no okofa empna na me ko cry dey me nyama dey oyigu abonti. See, when you not can say, oh, for now, I am with Joe Mumba. Like at the age of 19, or maybe I'll pay my one can say, and I'll pay, and also kind of map. Press a beer toast to my shot. Oh, don't walk on my day, maybe I'm a baby at this. Pepe. Yeah, sorry, me no bekasa. Why? Yeah, bekasa. I was young so beti me abaso yankwa we say so emra. Hello, good afternoon, Pacho. Hello. Me who ye pa now so am I entia wa we din baby akasa free. Pacho dia ka ne no prepa. Me wo we mi kwa me wale ni enyan me wale ye. Wo bia ko se me wo ba ma do a. Leso sa. Ubo gate ni mama ante mada. If you are trapped on gold, media, show mamma me. I'm not be there to me, I'm so mamma left and right. If you are no one young, my wallet, and other woman. But you're too young, my dear king. Have you ever want to go when you want to get a pound? I'll share no who says, me also mean techno. Have you one or some back? If you manage your near the band, you hope wallet. Oh, say yes. Okay. That's it. And you lose my bear, my son, no son just a man in your shakobu. No, my shana and family and Binayan. Sorry, 0260 196064 0260 196065. A co crazy, a cocoa mo and a free bow, so by a basonia Jumadin, Nere, Sister Dora or Chapa Papa. Hello. Hello, good morning, good afternoon. Good afternoon, me dofo pacho din baby akasa free. Pacho ye friend me ante kusia. Mata me tete free gugba. Me pa show. Mama, any papa jama makina ye de. Ne mom me de, ye ma form unti maka se me ma say wo be kwa ware a, be show bank note. Anza kwa ware. O be show ne bank note. SOMPA FM. Mama. Anza no kwa ware. Esan say uba ko ware no uni sika. Enti be ma no enim so odo abeka na dem. Enti ye bibia o ti fimi dem you obey wo no. Enya kam ketua. Eya ya enti be maka tell me ma me wo mara nyensa maka tell wo say ube ware a me hwe oban anza no ko ware. No. Aha. Ana nya tutum ye nu so ma me. Tete ma no nye ma fun say ye mo mpa ye ni bi mfa. Ye ko ware ye bompa ye ni ma me man se me ma ni ye. And I might be a pet, not your father back them. Oh, I am yes, what they man on Yana, and yes, dear, what worry no, and a bear man go for by a young. Never will have a own and a breath. Maybe a cool be more one in the way, Diana, and you might, baby, about the telephone, and on the okay. Oh, Kafra. My info always say, I am Shani and sorry, just so made off my pacho. Good afternoon, maybe I can say free. Hello. Good afternoon. My share we say hello. Me pacho tienka. Hello, Pacho. Good afternoon. Good afternoon. Me do from pacho din baby akase free.
Na me pacho me di dia me mo because nkrofo bebre ne me sro pa. Mate, eno so ka ho bi na esoma yentie wa me do. Sister, I say mo ye to me sister, e bia to me o. Ya to me papa me na wari 24 years. Ya panka for ma me be ma no wunum. Ye si fie wo kaso na si ami ne ho. Sister, be ma me ne wari 4 years papa na di ma sister me ye djuma di sa 20 years ka ho. E de hwenkola. Sister, be me to me bumia wo ye 3 cities de ma me so ope akokwa sere. Na ntwinam me fanya banku ne nkuma froye. Sister, keta tete wo to me bu me rengo de hye mo ye rengo na wiye koto twi toilet no wo ye me ho ade. Eni am ade ba ye me ho ade no se ne papa se do so wo genie ma ntoma ne mienu koma na maame. Won hye mi gada me ye adwuma na me akase ma ye me adwuma na akofa notebook say wo ba ye sese me adwuma ayi emfa so. Menam na bresa 24 years na nkola ne amia mo mo peje ebi wa ba mu wa yi nkola no kora nya tum so wo ma nkola na hweme wo se bi gya awale ma wo fo be fi mi be fa awale so wo ka kire me se wo tunta sokura gu mani so atesa ne na ye se be man se me peda ya be fro what e be fro na nsamo de ya asemo emema no ba bia enye adwuma no yire no ho fa yankopon enchechere no kone ne lei efa mo ne bra ba akire so de me crash bottom sister mi dia wala na me so da yesa wo de yisa ho ma chechere me akosi me na ati asem ai ya be fro sisia enche busia yapon apam me so enso me kola na so ya me sro wa me womintum ma me na DJ Black ase. Hello, apam na on the beje sobo me pacho. Good afternoon. Hello, asoma. Odini baby akasa free. Akanie. My yentie wa ya bre na ya bi me wadaroma. Ana me na bi ni chai so. Ma me yin ya be na idea. In fact, ma bum be ma na be ma so bomba. Na me ya be ma we die abroso. Na me na mbanu so ya semo na oba we no kura no tenia o ye oba we na o pa o so akatili MWHO kakrampo embra umu na fo Maya na wase ebusia Professor Dela Abochi eba apam na ye yo Maya sorry for God and country dwumedie no eba abeto so kwankwa wo so ame mazi we ye mechanic it your birthday radin show na onya wo kese pa ebusia ma yenhwe na ye ma ekwan medem na for God and country dwumedie no emeto so emfa emamo Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha di obi anim